Obahi bebre ano poku are no mawa no asante kotoko no so ni ebedi akon aboabo ho etuo ne to na sakra abo ankwa ye de etiri beto ho asem no frititio efrititio odmankoma kwaba edemo eba mampon Beposo aha mambo Beposo ahimfie ene eba ye no eye boko Beposomanhene ena enne oba baba hye ne ba prekope ne ba pipo animunyam Akyempimhene foforo ene yebenya no Beposo eye Akyempim akonya no ono ene be free kan eno nti Alandu Media ho se yesom nananom ne yesom Ghanaian nti no yeso so yaba yedi nsaye no eba besom eno nti kaye ho ye beto from bia no ye de bebro pese bo subscribe no ahya ma foforo so enye bi ahye ye nwuram na de beto from bia no so ye mfamra me da ase enne ya be pie mo ewo mampon Beposo na aha ena enne eye dapa adechia eye akoside dikan ewo mfimpimenu ne eduno enaimu na Beposomanhene ena ne bel nyimpo nipa pipo a wasom no emfie pii ni enu obebo na baso abono eye Akyempimhene Akyempimhene konya no eye akonya sebiye son sebiye nyanto afi ena ebi eba eye Beposo na nanomaten konya sase so enunti enne eye abakosama ebi nsida na ebi baba besie enunti enne wa wo nshayeda eno so de esi ye no na sa amanye ne amanye kwa so si kono enne beka ye ho na ye mfa emrewo midin ede ma me fentia enunti enne kontire ne akwamu ne fa ne benkum chidom ena fenso so ankobia marwe ene enkoso ena fenso yesompa ehene won nyina atena se omodutu mobrisi eno mokuntunkuni a omo ede ba beta adwumadi mu echi sanso so ena Alandu Media yenso so yaba yenso so yede ba besom eno ntikaye ho ne yefa de beto fom bia yemfa enma mesom medamase
Yeah, or bra, that's a say, and the amount. And then, and the chill, and also pine now, bet you will. Lapidahini, Esona, Echa, Ira, Mine. Mine, Jassini, or Pigeon, about Echa, Ira. I shall not call ya, Ebo, all the sharing, and I advance it, I will be. Because of mine, I'll call you. Mine, the marriage, and I could feel not very cold, and so now I'll be sharing. Just also by the medic, the second Ebiana yo hini bi wa ha na dwuma di wo baabi wo ba shan yi ni wo da wo bia na ya se pa no se ni dwuma di treatment bi ya intention so ana wo wa hima e wo ha da wo di o hima fefe wo so di wo na wo bi ya wo e wo sha we are really fast, so a man named Mubi of the Moon was we are many notices of a case, continue, she will. I will teach you. Mubi of the Moon was and Shayla, and I am was that I must be.
Namonya fidie baako. Ya konja prekope. Beposomanhene. Akyempem akuna. Adehye ma akuna. Nanamma ehemfo akese ma akuna. Nti se wote se akuna bi akyempem a, na se mutimo se nipa baako o chapo. Na ma mabia soso. Nti no yewura manhene ono na nim dim oboma ne ba a osai papa. Ani me bona ntese. Ajalo. Papa, we were able Akyempimhene. We are and then, you see a barber say, Nana, everybody buyer, you have a CB, actually. The buyer, yes, and teacher. So one ship with you, I want to see you. Busiano, no champion, they can see, and then, and then, Emia, who should have I have to go over the CB actually. And so, who know, you don't know her, and you know, I was several. This was a woman, I'm a man, also, the mother, or the same. I said, who might find out the fashion. As you say, no, you can say, to get a one, you do better, get 10 bits of your body, by your body, wait, and a bra, and I know she don't want to say, and now you see, it's the I don't know myself, nothing. Let us see you. Also, I know about the end of say or mine is all I was less of yeah. I don't tell you that's it. What are our opinions? Omahene obi ewuza ba tibesia esuda ipa India ya wobani ya India what the boy you will keep up kesia de ko de ba na se braso bi ewura bajani se ya aje se e ke fufu ma na to gwa ewura madaru ma ka no se bi tra e da se ewura o be de ma no so wa
Alandu Media. Beposomanhene, Akyempimhene, and Biawa make us say, we go pa. every day. Nana Bemba, the two of you, Crown, if you do me, when I do it, and maybe. Number 2, no. Me to me, and one or two will be an I charge you said, or them for that set, or mine, the one on Akyempimhene. Say, Mula, I can't say, now, or see what is a community, Emma, Bemba, is Mula. I want to find no CBD channel. That's it. And I'm going to create a serial.
July 21 years. Every successful man, there's a human being. A brand here, Nana, a person of Sheno and Binaki. Buy you wouldn't know Bonnie Biara. Leave me a doss. Ha! To be a bit. Any interviews in the water. To be settled, and a man find wants to be being said. Casa, now it's you. Yes, sir. Adaroma, and I asked me that passage. Beposomanhene, number of good years of Tosonai. It's yummy. Every Adaroma, and then a niggy that can say Emma. It's another part where you get any. This will be an info media. The atos was not for man or Saya Sonaba. This will be a Sonaba, but I media. I'm going to you. Here, Adaroma, the best here, the whom is someone another part also. Here, Adaroma. I was saying, One casa, the zoo group, Master, and well, we need you, and I'm sorry. We will be a minimum. Now, say the bank, listening. Our parents are command on the GM, near Federal. So what's happening? I know she'll come. We just have it's less than our pipe. One second. Beposo, when I grow first, maybe you will be my casa.
Israel. So am I saying? Also, I am the Papa. Israel, and the dance. Israel. So about fear, so I'm assuming. Israel. How be also always some for what's on. Israel. But you never see me at the bay, idiots. Israel. You went down the bay, 18 war, so I'm here. Also, walking up and I'm Israel. Israel. So am I saying? Was now some. That's what Pejawa. Now you will raise the call. Put me more betting. I want so. In one so. And I can be Israel. Israel. What's the routine in me? Out in the food. Kososa. Israel. Night. And what they say, he said, the way we have been born, it's a face so also. Public, Twitter, we have been born. Israel. Israel. Why is it that I say I will be paid out now? What's it? And the actual Israel. What's all my crying? A pound of hope. Now, she's a child. I'm going to trust it. I got over a baby. One chair of beer. What is that?
It's a hammer, never come in my mouth. I got him some service. It's a baby, man, we play, never have a cheap dog, now, and my friend, and not with you. Never sorry, or put us sorry, I can say,
yɛda mo nyina ase enne yɛba Beposo no ɛyɛ Beposomanhene ahemfie wahene ba ɛna ne papa ahyɛ n'animuonyam ma enne yɛnya Beposo Akyempimhene na ɛsanse yɛpɛsɛ yɛhu de yɛkɔso ne yɛpɛsɛ yɛhu de yɛtue mu ntino ɛna yɛatena sɛ yɛba bɛsua ho adeɛ na afei nso so yɛde ho nkɔmmɔ medin ɛde ma me Frozia meyɛ ma ɔhene foforɔ yɛatena se ne yɛfa de aka no ɛmfantoa so ɔhene foforɔ ɛti nkɔn yɛbatwa dama ɛne de wodi asesa na kane no mfa sɛ ɛnura ɛfiri nnura kɔ ne yɛfrɛ sɛ me ankasa yɛwo me yɛde me to ɔhene papa tibi nana ne deɛ obisa ɛda me so dada krom ha na sɛ na ɔyɛ ɔhene sɛ dada sa tino baako bi ɛfɛ me kwa me obi a kwa me bɛmpa ba wohwɛ mu ɔmo ɔmo frɛ nana no na do bia yɛ nana bɛmpa ɛsɛ edin nana ne de frɛ wo na wo hyɛ ase sɛ wo som o papa sɛ ahenkwane no wadi mfie sɛ oh na misa amisa na kwa nana hema kan so yɛwo me ma me wo ntam me nana hema ɛne tete me ti di na chia ne di ga bi no na msa be di me papa chi na som no adwuma mfa ne sɛ na brabo ahyase na me papa na nkyɛn na me hyase wodi mfie sɛ ansa na wo ba papa nkyɛn me ba me papa nkyɛn na me wo be 14 years na sɛ no do mema mu a na o ba yɛ no na sɛ no wodi mfie sɛ enti na sɛ umrante bi mu sɛ ahemfie de hɔ na wote na hɔ na wodi anyini na wo sha anamon ben na wotu ya anam suama na nanom atena nkonyanyin nara ebodi mfe kakra bituma kana sɛ be nipa wisi so a wadi a wose wodi kan sua ho brase wo bia wo bibia bi na mi di kan de ho brase ɛyɛ madwuma ɛna mi hu sɛ baabi a mi wɔ ne mi wɔ mpanimfie ti o sɛ mi brɛ mi ho asɛm apanimu bi a ɔbɛyɛ dɛ ɔbɛba ho ɛna me fa amamne ne amane to me kɔso ti duru baabi a mi du bi a amamne bi a me tena se na masua bi mi hu ne sɛ no ɛne yɛ ndaakye no ne japade yɛ nananom ɛdi gyae ti me to me hu so sɛ me fa na me nso me de ayɛ bibi ti me toto amamne na se ɛna amamne nso yɛ me fɛ ti sɛ wo hɛ bibi a obi ase me so no so nyina ne sɛ be oduru baabi o ma hene kɔ baabi a ɛkwan wɔ sɛ me fa so ɛboa ɛma yɛ kɔ a yɛ kɔ ne yɛ kama bia no wɔ sɛ me fa so na sɛ enkoyi monde sɛ deɛ sɛ yɛ kɔ a yɛ agro ɛne dɔma yɛ bedi agyi bia de bɛkɔ ma ne monyama baabi a no na wo yɛ simi na so sɛ mehwɛ sɛ adwuma no obi amfa ama me ba me nyini duru baabi hu sɛ hɔ no no papa ne to sine wɔ sɛ wɔ sɛ me ya me fa to me so na me yɛ na sɛ ntoto yɛ kwa so no ho sanity ntina sɛ we de nka yɛ nka yɛ sɛ ntoto yɛ hene ano sanity na yɛ ɛno to nkyɛn a na wahen kwa so mu no edi ebiom ne sama wo som da so ama na ni monyam te sɛ wahen kwa so no opon de na msuma na msumi na me ko school si am no kasa me teacher ni na emfa wo sɛ me no kasa me teacher ni papa ne ko baabi ya me oyi me mpaboa ebo me kola emfa sɛ be ma kyerɛkyerɛ sɛ mo no na hohoa me ho yi de me na gu form ɛsom no sɛ de sɛ wo som de o sɛ me som no ntina sɛ yɛ hwa wasom efie yɛ fikese mu fie sen ni oh see me 32 years nso won kwana nyina no free see wo me bepon sabre me ni ba bia me nyini yɛ kura na me hu me ma me fie nyɛ sa na enne enmunyam hye edika bo won kaye e ma wo boa wo sie ye anase ye de fa wawra de di kan papa no de ma me de wa ma me kaye da kopɛ wo si de bi wo frɛ me de to mpanimfo ne sɛ wa hwɛ me kwan a me de asoma me de asoma no so no nso hyɛ me de munyam no de ma ntina za champem no Beposo asase wona wo de me na me di kan bia e ma tina me so me yɛ sɛ no mɛyɛ amana yɛ nsankaaya da o sɛ bɛ ya da akye bi me ni wa ko wo de obi a be mu de obɛba no sɛ bɛ akonya ne mu nso bɛ yɛ du
na so do be ba no so den ne wo se wo yire ne twedi mu because so ma wasom ne de wasom ma na broso nti adwuma na sesei no wo ye chirichiri ni megidi se etuo no oba se onyati gina pa ene woto ayede aya na agyegie megide bebia wumfie wedi eyeden a wo chigina ni bi ye wota wachi a o maboa wa motimi asoma bebepum sabre se ye mo wakonya mo ne ho amona nka obeda wo mase wo so dade ye di kan ye me papa na bo ma ko bi ko twa iso Beposomanhene ami amabere wa na bene chiwa na pabinso ho me papa ne marehene se bi pa obi hia no de ye ba na so afa ne papa du brebi bo am na me papa o mahene ne ofa se be friend sapon so kwani asani na so bo am pa na won wa eye enne ne de dikan ya ye nyina ye de ne be hu eye abaso ba eye animonyam sha papa de ahyewi na so wono so ya ahenkwa no wo aho keka so wo pese wo beso wo fia efutu be na de be ma ahenkwa bia wo ho dada na sa afi no wo ba kakra metimi aka ne se nipa esum se wo so wo sum ahen de obenya free se wo sum na wo wadwum se wo pe bibia bra de wo pe no wonsan kan wa ba no bu but fane se nipa no na wo sum no de obenya no enka ho eno wa ma wi wi abi se utima bra dia se utima dia wo ya wonsan kan e din oban bebu bi kwa nanka wo suma pe bibi na wonsan kan de meka kire obi ya ne se wo se wo sum a ma wani ko sum no a wo sum na dachi bia nyankopon so beboa ma wo nya ho akatwa ene ye beda se pa na edin a ene firi na ekoi e de be fra na se wo konya din ase na obi hia wa ese se wo de fra wo e din be ya ohene ba ewusu bempa e pa tue da sa ene ne brawe ananom ko so anya okese no mo abetire mu odru ne sa focus wa sa afaso ne ye be sa ba Beposo ne ya san ma obedum ko na me ne okese pa me da se ye ne ai go ko aja o pa na ye ene ye ni wa anko di ko aja mo bi o ba sa we de kayen ho and they better from the announce the Beposo nana e de man araba en ko so